Samu Ubenya, Aburabum Samu Ubenya, Yamsum Sam Ubenya, and Nijium Sam Ubenya, and Yumpana Kakuma Ubenya, Yamai Muamano Sam Ubenya, or some party Ubenya, Ubenya Nina Ubenya, SOMPA TV, Yabana Papinisu, SOMPA dear, Emma Kefiapa. So Ghana this year yama munyina mwaha ensasoma makwaba SOMPA 106.5 FM kasa fidie suni ensamwa yensam twerefo eti wamgu mu original yeyi wanum sasoso a wasamfo pani so ato nebo asemu ayidie ditie ene yesi adwa yede ehsom wi na ensam no hye no se efri SOMPA 106.5 Accra etwa no ho frede ewo asante emantamu wanum ekropon kumase mu eno so eya SOMPA 93.1 asante bantamu kumase na ayiko FM 100.9 wanum so afa ensam na wanum etopetie ema wote yenka efira chichi ni bencheye afa wanum a wamo ewo Paris France abrochimemu wanum so efa no epete ewo adamfo pa radio na takra den so wanum efa bipete takwan so sada afa do ma hinkuro wanum a wamu butu sunyane wanum nyina efa nsami mu pete ema obia ete yenka fira chichi ni bencheye shane so se ensam a yede som original yeyi eni ani mu bi eni yewura andi apia kubidi atoso se de ekoso yi politics wobetwene ho afirim na eyedi entira sada ena de hia wanom ewo asen ukrase wanum kasa chechen nsam se ensase bia amafo fonfom no empanifo mrem eno achi yache ebemu abi na dunkanofe na werehosemu isi wawo obisikan eyeden yede honsam oba yenina yenim se ye mampanini His Excellence Yewura John Dramani Mahama wadi July 1st esi ho esa yempai boda opani kasie bi akasafa ho Yewura Sam George nso de atoso se tekos no emfa ho ne adedi dwuma wo bo adwuma se de beye na wono betimi asom yensom papa na sam kasie bi a esi awatema ye twa wobitio emunsam nam obakom na odi na fa red na Yewura Francis Samoa na aboso se enubone se wudi hu dwa ana adedi dwuma ewo nsunsanso kese pa abusuanse pi ka yenim ho ena wiai anuanu banu yesi adwa yede eba beso mo hyane so se 21st clinic wanom aso yasene the sciatica expert the sciatica originator na nkasa yebetu ni se hum na na KJC company limited wanom so eka ho ebi na wanom aso yasene hajia ese ubedidi efili gbenze na eye secure sanitary pad ekase ena wiai woti yenka efrei apasma kadishia yaje peneni yesi adwa mimidini abena bedu adepa kofi mene triple A mine Ejapia apamadada Yanye brena ensam no yentutu ne sre ene na basa emfa maw sikio dumienu kaseyebo ye edifiri SOMPA fie na Facebook no so wonse kan yen ewo SOMPA 106.5 FM Accra wadwenkyere ya na wode ababeto so bi na natabo no de nkyirafa ho na wobutuo yebebo na yepini no na yerehosam a asi wo ne se abamu abi ayenim ne se Emmanuel Besai sa wasai papa na ne sai a wasai ye no se red no wofa se de ne ba ne trim wo ba pemfo pa woje na wo se bone be na wodi edi no wonnam ne nsa no ama woni na ti nananom ewonse do na we de wode se kan kwhyew pa no wotwa ne mene na mami
Echa Francisca ena yedi nim no na wono nso dunkwa wofe ho a ena wo apa de nkyira East municipality ho wo mfimfini mantam na sabra meka sei yimade wono mugu so hwehwe no na ababa wono so woti nananam wonse de no de dishi nimpon na sade mu nsem ete na natabono na betime de ne tabro no abobobbo nsuo nani ama wayi de ewo mu nyina de atoe na ma hai na bibia da ye de ewo de nkyirane na afa o na mo de boko yenti ya uka ho asemi tan chen de bibia na ibi na abamu oyima de ne ba ne tirimu a wadi obi aya osa no fa ho amane eboye me da si asemi nche mu ni na ene na anajo ena asemi fiti ene mu ene na nsa no fa ena ye ti asemi no ye ko aya za ye ti mu na mo ma bi ti me ya no de afre ene se di mando bi ti e obi a wo ye fantini o tri ko ai won na busa ko e won ne mo wonya ke ke bi tin na ati ke sen bi e Georgina Obin na Georgina Obin no so na busa ko e woni wadi bi ate ai wa fantini man tin ha dan se ko tempo na wo mo na tin san wa kra no mo e baba wo yen ti se bese ni e ko e nai ya te wo man tin na mo te sem prankena o mo chen me ran tin mo ya tna ya nan to ha ka ta ben na so obomu assembly to ha ba na ta ni simu kena America umtime twas tumre bia na so on se de mo ya tin kaka na edika Georgina mami se ni odi bia sia ba na odi ti se na kaka na wa Sarfo na o do mo ni ta ta de ni se ya na so ni ni tuma o ma wa yeso enti o mu de mu kaka kra na ya e ko ba ye se na ya na de ni bia ni ma so so e ga kan ti ha ni o ba ha kun ka ha no e ga lan ti full area a de un galana no ni o mo e ta la no mo no mo so a do so ha enti okushimu ano oba no wese ni mkana Georgina no ede ne ho titi mema ne mema fefle no esa ne mane ni ade no so mama ndika so na se yimani je se ne ka sa ke sa su ni wa na je se Georgina no ade mema ene ke di anje se na eno ne ko ya ka sa wo mun te no na no wa se funu sore ko su yi fa ku nun tenten so na pedi yima ka ko chi ki ka mo ka na ko pe ko di ti ni kre enti e ba me sa no Georgina Obin ye ka mo se this is a penny as a supreme and since in the temu go if from abesina ko sana manu no di ya sen ulu chuma sako no dudu pano so ni mi ti na sami ni ke tuoi do ina ewa eno besano ene sento ko iba di fine ni mo ye te ni mi ake tuana ni mpira nya to kwa dia na ni ni fi a ni fi na to kwa na ko so na kan di ni si ni wa so no kwa je ka cha no pata pa ka cha no so ko fa fulu busumi ya wi na be se busumi ni tina a je se wo ko ni mani enti yima bufu e ba ya wo le tisi ka mo a wo tun bin kun pata na ni e fusti kan de sa ko no sa na ku ke mo wa ni na gren se wo bwa fa so wo ni ko ne mo ne ni ya prea o pe Georgina na o so bin kun pata e ku na ni ko no sa no ne de a chen ba ni ka tra o no so wo ku fo e ba ne pa ne so no wa tia ba e fa ya be mo ma wo no ma ne ni a ni na Georgina na ka sa no ya ku ta pa se ta ni na sana wo fu se kana pam ya na ni ku ke na kon ni na yo a ke sa bi du san ya bra ni e ba le san ki ni bu ye en na ya ma yo so e ken na ga na ko se bo abo fu bo bi ni ko so na ja man ke ni na ano wo vantage point a u dia na ko se bo ni ya he ta be no ko mo ho na se man ke se de ni ko se mo so mu ti ni u pa so de ko do wi ni ne se ho na e bi ka sa enti na ko se Francisca ne na ka ke ne mo na di yo ne ba su an sa na dom e di kwa ba o mo ba ne ke se ne Georgina o Francisca o ni se an ko ya ku se ku no so aka ene o su ni na o ne so de sa mo ko ma ya ta dia ene tri wa ku ku ma ya ta dia de fan ba fra a de so bo ni ni a o ni ku ye de se o sa ko ne ke Francisca e cha o no a o ni no ya dia o ni na ne o na ne do ye ni ne den ko ni ke ni ni an se ye mo ya ka ka e ya ta na se ni na sa para be ni de on ko ni ya ta ni san ni ni na e na o so e di prim sa be de se ka de san so ko de se kan no di man o di ti e de wo ka de sa ni ni a kon na so e ma wo ni ba ni na e prim a o mo do mo ka ta ko ne mo ti se ya me ka ta di ni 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 de ni wo ka se a me ando di na di dana se ni sia na pana ko na dokta fana na nsan ni na ta me ni mu elura
ɛna mebɔ ɔmɔden asɛ ne dɔkta fo bi nkɔmmɔ ɔmo anhyɛ da nto me ma mo ne deɛ sɛ dɔkta me kama deɛ meka atia no ɔmo mekyɛ sɛ na mebɛsɛ me ho sɛ baabi a wɔde sɛ kan na wɔ no ebi a wɔkyena bi no ɛbɛha Georgina na anaa na wɔkyerɛ sɛ ɔwɔ biribiara bɛyɛ kama sɛdeɛ nipa kaa sɛ de ɛyɛ operation wotumi na ato aso hɔ ɔbra wɔ bibi sɛ ɛti mu a ɔgyina to afa bɔ no bra sɛ de sɛ pata na mmom adeɛ baako sɛ yima no deɛ ɔdii saa abɔ no sɛ ne wieɛ no wɔde ne ho asɛnle a yɛ apolisifoɔ nso aso ɛda fam a wɔmani nso ayɛ gugu sa na tepatu a wɔmopɛ no akye no dendenden na mmom wɔmo nsa nya nkaa no neɛ a ɛwɔmu asɛ ha adwene kakra no no na ɛnora nɔpa no ɛna sɔre yi no nam mo nti abusuafoɔ no deɛ a yɛyima no ɔgɛsi no abusuafoɔ bi frɛ me firi odwae kɛtu sɛ wɔmo frɛ mo de hyɛ na wɔmo nyinaa wɔmatete nsɛnsɛm bi nenam ɛyɛ tv so ne social media ne ade na wɔmahu sɛ sɔre namba wei na ɛwɔ aseɛ nti wɔma frɛ ɛna me ne ɔmo di nkɔmmɔ bi sɛ bisa ɔmo sɛ yima no wɔte sɛ na ɔmo sɛ wɔyima deɛ ɔdwo paa yɛ akyerɛ sɛ wɔmpɛ ne ho asɛm a ɔba wogua a kyerɛ sɛ ɔmo ne ɔmo didi agorɔ ne adeɛ atie so ba na medi ka nsɛ na yima no anyɛndeɛ no onim red anaa ɛna ɔmo sɛ ɔwɔ daabi yima deɛ onim red na mpɛn ayɛ onim red deɛ ana adwuma wɔyɛ ne ha no red fo adwuma no wɔyɛ ɛsiane sɛ ano ɔden paa kyerɛ sɛ wonim red a ne yɛ no bɛyɛ ɔyɔ no enti no wɔtumi abɔ saa abrante a na nkɔfoɔ adwene ɔmo sɛ bia wɔnim red fa no nso yima nim red ɛmo paa ɛna wɔn kɛ sɛ wɔn na wɔn na wɔn frɛ nyampan ɔde na nso fon ɔmfa ɛna mpɛn ayɛ dɛ ɔde na wɔfrɛfrɛ abrante da ɔsabea ɛnim bi bi sɛ na fon ne pɛn ɛna abusuafoɔ no so deɛ no nso mɔfrɛ ɔmo mfa nti na ɛnura no abusua no nkɔmmɔ ɔmo ne yɛ di yɛ no na mmom kasa no nyɛ mu wɔ no ne korakora mu no dana asɛne si anadwo na yɛkye ayɛ kɔ ayɛnsa awie nkɔ ɛna Georgina ɛne Francis a wɔfiri mu ɔmpapa ɛbaeɛ ɔkwasɛ me na ayɛ sukuu no a nti wanhyɛ da ne ne ani nkɔmmɔ na mmom nsɛm a no wɔka no wɔ sukuu no bi sɛ ne yere ɛna ama wei nyinaa ba na kyerɛ sɛ Georgina ne Francis ama nyinaa ba kyerɛ sɛ ɔbi saa nsɛe a wɔn yɛ ase kan aka no na wɔfiri mu na nkɔbɛ sɛ ɔma ne toa so ne ano no sukuu paa nanso so ɔde di agorɔ mu ame saa ɛna ɔde ne ma abɛɛma a abɛɛma ne ne nso yɛ yɛ ɛsɛ kan abɛwɔ no ma wɔn afa ne nyinaa firi mu ɛna Georgina nso waka biara sɛ nka akwaraa no ɛntoa so no ne nya fam ne nko ne nwoma nkwa ne de bɔ bɛrɛ ɛwɔ de wɔn nhyɛn wɔn nko a ka wɔn pɛ ne nso nipa ne nsa ne na nka ɛntumi mu ɛno nso kaa na ɛgya fam ma ne taa wɔn ti nti na afɛrɛ sɛ nkwaraa no nso so ɛnya ahoɔden bi kan sɛ ɛbi ne ahoɔden na bɛn bɛn na wɔn nso ɛnya ahoɔden so nko na yɛ sɛ wɔn de nam ɛna ɛdidi mu a bɛwie bɛyi ne nso so Georgina ne nyina ketewa bafa so na ɔka kyerɛ ne sɛ akwaraa no sɛ ɔma wɔ no a ɛwɔ wɔ ne yima ntɛm bɛyɛ sɛntie mmiɛnsa ɛkɔ ntie nan ɛnyɛ yima ne fɛ no ɛno deɛ nyɛ Georgina ne kaa yɛ ɛna nyɛ yima nso na ɛka na mmom deɛ Georgina ne nyina ketewa baako ɛka ne sɛ akwaraa no sa ne yima nhwɛ Georgina na ne de ne paa de fɛ no nti bere akasakasa na ɛbaeɛ na ɔyɛ ma ɔkaa sɛ Georgina no yɛ ahyɛwo ɛna ɔkaa sɛ meyɛ ahyɛwo deɛ a ɛna ɛno ano de sɛ ɔkra wo ɛhɔ ɛna asɛ no nkɔ nyina yɛ akɔkɔ sɔre yɛ a ɛna ɛnam so na bibi afa mu ɔhwɛ me mfa nti nyɛ ɔbɛsɛ ame ama ne hɔ no sɛ sɔfa bɔtɛ nyinaa na bɛtumi sam deɛ no nanammo na kɔsoafo wɔ ne di asɛm yi akyi saa berɛ a meka sɛ yima ne mfoni no nso na ɛda SOMPA 106.5 FM Facebook hɔ no na woni a w'ani bɛtwa no so biara no ntɛntɛn apolisifoɔ ɛbɛn wɔ na wɔtia wɔ mo na so ama yɛasɔ ne pɛn akyi na adekorɔ pɔte ɛbaa ne tirim sɛ red no wɔ ne mu fa na yɛanom ahaban no nso wɔ mfa bi na wakɔ akɔfa paada no bi no watumi ayɛ deɛ wawe yi a na mmara atwe no de ne gyina mmara n'anim Ebusua yɛda so agyina mu ɛwɔ awerɛhosɛm a na wei no yɛmfini mu ɛwɔ mfimfini ɛma ntɛm apa denkyira apuoyɛ kurusi bɛdwa anim na yɛmɛwura mu ɛwɔ nkran pumpuni ma ntɛm na yɛmɔpini mu ɛwɔ tɛma awerɛhosɛm baako ɛno nso awia yi ɛfiri tama ɛba ɛne sɛ owura bi a yɛn nyinaa wɔnom kyerɛ mu a wɔnom nim no ɛwɔ tɛma main harbor railway mpɔtam hɔnom a wɔnom nim sɛ yaade bi ɛwɔ hɔ owura yi ɛna gyan kakra wɔhwɛ soɔ wɔnom hu ya ne sɛ sɛbio abranteɛ bi nso a wɔn asusu sɛ bɛɛ sɛ yafe ɛne akyerɛ nie asɛ ne danka bom aso wɔn mɔnɔ masa saa abranteɛ asɛ deɛ ne nneɛma a wɔyɛ yɛ ne nanse bɛsa afe ne ne ntamu ni no ɛmfa kwan mu sɛ yi wɔnom sɛ wakotwa ɛyɛ owura yi a wɔhwɛ yaade so wakotwa ne tie firi so sɛ ten yei ɛna SOMPA kaseɛ bɔpi ne hɔ ne adehyeɛ twetwe nkɔmmɔ a wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔn kura yɛ wɔn nwanwa esan sɛ upie mu wɔ saa tama main harbor railway ɛyɛ mpɔtam hɔ nom a
wɔn a wɔta soasoa nneɛma paa na wɔn di wɔn dwuma wɔ hɔ nti agya wɔn kɔ na wɔn kɔ tempenten kwasam wɔn anim fifira wɔn mu wi wɔn abɛpɛ baabi akyea wɔn ho de wɔn nkaseɛ agu na wɔn nim deɛ kɔte baayerɛ ahomamu ma baayerɛ ntumi amu akɛseɛ yɛ nam so a abrante a wɔn hwɛ ne mfinhyia na bɛɛ sɛ aduasa soɔ etimi kɔdi anyinam na asɛm sɛ yɛ nam so ɛma owura yɛ ɔhwɛ yɛ adene so etimi ati nananom nsiadui na wɔn se bra wɔyi ne tifiri so wie yɛ saa no wɔn hu sɛ wakɔpɛ career bag bi a sɛ wɔkɔfɛ training na ahyɛ mu o sɛ wɔkɔfa deɛ kɔyɛ dan yi o asɛm na awrahu o ɛno akyiri bra adehye a wɔn wɔ mpɔtam hɔ enya ne ntia wɔn yi aposifoɔ asotire no na ne aposifoɔ di ne mu sɛ teo ɛna wɔn di n'akyi nkakra mu wɔkɔkyɛ beaeɛ a etire ne body de nyinaa da na nam so ɛma aposifoɔ ɛtabiri body na wɔn kɔpie mu ɛwɔ beaeɛ a yɛkora mu a wɔn de owura yi akɔhyɛ hɔ na yɛne ɔpani baako twetwe nkɔmmɔ ɛyɛ owura Isaac Agyeyi ɛna wɔkyerɛ mu ɛsɛ owura yi a wɔn nso sɛ wɔn ɛna nam ne nsa so ɛma wɔti owura yi wɔti nananom nsiadu wɔtwa obi ti wɔn nso sɛ bɛyɛ sɛ afe ne akyire no sɛdeɛ meka no n'adwene ne nhyɛ da wɔn de wɔn hu ne sɛ n'adwene ne nhyɛ da ɛnyɛ papa saa nanso no ne nyinaa mu no aposifoɔ asɔ ne pɛ akyi a wɔn hwɛ sɛ atɛntene ɛbɛtumi ayɛ adwuma deɛ firi hɔ nso ɛba ɛno no ɛneɛ na yɛto ansam no so a yɛnwura ɔsonoko kuroku amanyɔkuo no wɔnom aboboa no na yɛwura Bernard Ntwibo Asiako asante manta no titire ne de ma ɔsono amanyɔkuo saa bere ama no gu so yi wɔda so a ɛwɔ National Investigation Bureau wɔnom aboboa no na deɛ nti a wɔwɔ hɔ no kane no wɔ yoko ɛno na sonoma no donkum a wɔmra sɛ bagyafi ɛkɔkɔ tena hɔ sɛ yɛnya nyi no ɛne wɔn kura nne nkɔ adwuma ɛkɔ wie wɔn yi ne firi hɔ no ɛnyɛ bail no a wɔn de ato ne tiri so 50 million Ghana cedis a de kɔsiri dada no mu a obi abɛka sɛ ha na nso wɔnyɛ sɛ akɔdeɛ no a na mmom wɔn de ne kɔ NIB before hɔ na ɛno nso na mpanimfo a wɔn nam ho titru ɛne ne mmerɛ nimfoɔ ɛbɔ wɔn ho mpem sɛ wɔn benya bail ɛde ama panin yi wɔsɛ wɔn mo awa antimi ansesa ɛda so ayɛ bɔdeɛ na ɛno ɛna lawyer and the appear kubia wɔn yɛ mmerɛ nim ne ɛde ma yɛwura Bernard Ntwibo Asiako de to so sɛ deɛ ɛkeka kɔ ne sɛ deɛ wɔ hɔ a wɔbɛte ne yɛsɛ yɛsumasi anasɛ ɔbɛnten wɔn nyinaa yɛ politicsfoɔ wɔn mfa wɔn nansi mu no wɔsɛ wɔsrɛ mu ada Ghanafoɔ yɛ ansantwerɛfoɔ ka ho munyi yi saa amanyɔfoɔ no kura mfirim ne du baabi a ɛka ho bi paa na ama nneɛma yɛ wensen ɛde ama wɔnom na saa nsɛmi wɔne nsantwerɛfoɔ edi nkɔmmɔ sompa fie ha ɛna na wɔbiebie soɔ ɛna wɔkyɛ sɛ wɔhwɛ bra ɛde kɔ NIB foɔ hɔ koraa de besi saa bere ɛne baabi a wɔnom apemɛ duru no a ɛnya deɛ sɛdeɛ wɔn ni ɛda kwan sɛ bɛn no wɔn nya ne siesie nyame ampata wɔahwɛ a chairman wɔbɛdi weekends ne nyinaa koraa ɛwɔ NIB foɔ wɔnom nsɛm ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ bi a wɔamanyɔsɛ mu de wɔn ho ahyehyɛ mu a ɛyɛ sɛ nka wɔbɛnya bɛn ama no nanso amanfoɔ agyapadeɛ a ɛwɔ sɛ wɔn de to ano ansa na yɛbɛgya chairman mu a yɛgya yɛ no wɔn akɔkɔ wɔn akɔnu akɔsa nanso wɔda so agyina baabi ogyina na yɛwura ɛnde apia kubi ya wɔyɛ chairman wuntumi ne lawyer no wɔne sompa kaseɛ edi nkɔmɔ. There is a way of doing everything. If you use the way to do it, you will do it as expected. So you don't start throwing stones when you want to enter the house. But we've gotten public officers still stay here and wait for us. It depends on how you conduct the business. So we have been seen by the public officers. We've done what is dutifully our job to do. We've finished. We encountered some difficulty which will be sorted out on Monday. Then we will have fresh slate to operate. We will work towards the desired results. I beg you, all of you, I will stay out of the politics and the theater, and I'll do the work within the law. We had brought him to meet with Vice President, but the situation we saw was difficult to arrange this meeting, to pass through the crowd to get Vice President, see him and talk to him. So we had to take him back. His condition of health requires attention. So he is receiving attention. He is wholly good. He is wholly healthy. There is nothing to worry about in respect of his health. We have been able to provide the sureties. That one I can assure you. And I am very grateful to Honorable Brian Champon, who has supported me to file the
documents, he has brought his documents to which goes over and above the value of money that is required. No, I am randomly Edema Yura, Bernard and Chubosia Concha Mawuntumi. We would a lawyer and the appear could be, and a watcher said, Baby, a Nemaneke Kakono, a Brusi Kakra near Japadia. Nansunin no more no das ye na wada Rock City Hotel Penino ya wono ana ya beti fimra hye badwane wura bran champion ase ne modern wono mabo edom se enema betumi asesa na sesi ya no gukase so no yekofo asan akwakoche ba mu abi na sa ba mu ano ensemi wosona manyoku no penimpa abedi akire ya wono na eba NPP amanyoku no mu a woye general secretary Ewura Haruna Muhammad and Woboso say Yokofo akwache ba mu abi a wono ka ho dwumadi no wodi wotonkai na kaya wotonton no waton bia ma chema wuntumi pen enti ade kropote nam so ma Yokofo kokofa asa ba mu ede wo mu ntumi nhunu kopem se wo mu ade bibi beba beto abonten na wo se kai no wonton ba ko anamienu eboro sa akura ya wone chema wuntumi tadidwa o se chema so woka se eba kai dia na nije kai ho enti ne ka mumnuntum ya wotimo ne bense fefefe ya wotimo a enti minya nkwanhie ne nyina no nipa woton ma no meka say Yokofo akwakofa no na ye ni da kwan say ye di ahwene be wurawura mu ade asonso atotofom na ade cropoti ntie nam so ma Yokofo wo mokoso sa ba mu enso penchi no ye de honsem aba betopa so ede amamo na enkomoyi no Owura Haruna Muhammad a wo ye NPP Deputy General Secretary and one in Central for Dim Coma was some boss who are ye boss would be a dear ma ye tea for Kai say a secure. Do me no cassiebo, weekends a dear, any a dear ma sem pampa show no, when we are to the film. Na wo Oracha man won to me and send seminar mono ya kwako piemo ewo Amenfi East abato empeswa so ewa toye mantemo na openi kase akane no no ne mesini aban krache ononyamfo Frederick Crunche wano so akasa akyerensem bi mu se de ekwa no rainbow style pa national security for edikwa piemu ewo ni fie no emfa kwam na bio nso wo betufo ese NDC amanyoko emebu na wom ne ekwa yi nye nti ya monkasa ho ye kwahoma ne so ne ne ononyamfo Frederick Crunche atwetwe nkomo miwra atime ka ma hey Leju so minu aba mo yada se papa na waso ya boko de oh bibia ya boko Western region wasa de bibia ya boko ye da obo ade no ase wonsam a wo kan na wo de kokobo ekwa ma NDC amanyoko enkanka mabunu a wugina wo mo so yi ene chema wuntumi ne cheche no sese yoko sese wani di ni ade wonsam yi ne pumasi bra papa ene sen yo minu aba mame fe wa fidie so na menchia watiefu nyina de meka nyina ne se wohwe yewura chema wuntumi efri last week efiada omode police ID invitation ban no se omra omakache no mondoto nanu emfa illegal mining bia oye ewo forest mu na obi ayede invitation di amano na memenda no pa yeda sore ya yeso police fo gina ne kwan ano ne fia no pese omukokwache no obi ayede ya alice yehu se oye citizen oye obi a oye regional chairman obi a yehwehwe na yehunu ngini yeva invitation komano no ono a omra na yedoto na no na efidi adechine ya yanka bi asem ya sanzo ko se ye kwakwache no na tete ohun se yamanfo bi plan bi se no yenche no memenda no pa na nko nema to adwada no na yenkyere no atiwa kakra bi eno no mantumi anche no eno no adwada no ono ade no ho koye wode no ho koye a omoye ne se omama no police inquiry bay adechi a ebenada on sanso mbra adechi ye no osanso koye na wutie ye chema wuntumi ne lawyer asema okan ye se charge omde bo ne se akonta mining eye adwuma e wo forest mu edunti ene yafre ne se ye toto na no na awohwe akonta mining ba bi omo ka se oye galamsey no minu abata mo be kare a ba bi as forest ya ye ka ho asem ya is forest na bad best a month ago eye Erastus asare donko ekoko ye video eka asa amanfo wo ho no mo ye galamsey a wo insight eye the ho no MP awo win MP Oscar Labu
or inside and say or no surgery. Emma I will win traditional cancer. As a that year demonstration, it trade down say Oscar Labu and a young go for which ya or more galamsi or the same forest in Muhono. Omo yes had demonstration, omo petition, omo official petition to the regional security. Ye miss say MP no ono de yembo de oguso according to traditional council for so all year. Erastus Asarodon konzonzo aka say ono no water galamsi a ekọ hono ekọ so was forest no or territory no. Ye miss say e de anamon e na omatu afa ho. Na say ye say ma wuntumi fine oye e friend say galamsi, waye galamsi, ombo de also waye twem. Iti no yaba beche no and na wo hwe before yaba beche no na minister for lands and natural resource aba bonten aba beka say akwanta mining company ye revoking the licenses. It means that akwanta mining no licenses e dey fe ni ye revoking it is no wo ye adwuma no the license no dey ye na mo say wotutu asase wotutu nsase a won kata so a die enti na registered company registered limited liability company board of directors. Se company bi ya de na enya enye board of directors na se company no na ye de no kokogina mra no na mom nipa ba ko na single ne out eye company onye se chema wuntumi na eye na illegal ma company na eye adwuma wo license na office se fa wo ye ne ma enye company no na ye twe no na mom ye ntwe nipa ba ko. So it tells you say a political motivation, a political motivated offense activity and eye no. But me no okay bia o so bribia betwa mu yebi we so yebi dia no na me nua ba me gina so na me bisa say and it is how political witch hunting every 4 years bia na 8 years bia na time bia ye benya change of government bia koso no time ben na esto betwa time ben e na to betwa enti no ye wura na ye bisa se no mabunu na wo kasanka wanom nso de no eno nso o ka ne sanya kasanka wo nso de nya dan dia e ma me kasa ne say sisi ai de ekoswe no MPP betra opposition den MPP baba power no won so be na dwen so wo amiri bi abesen ko no mu ye me gofo bi ntimi so meye bi saa time no na omu ye no saa time no bia na mpanyimfo no kwado omu ko na ye mabunu na ye na efe na ye active politics no ye na ne ye ba be pay the price of ye mpanyimfo ne ye me bia omu ye enu na na me sre mabunu ne say eye mra esese ye mabunu ne ye ka say enough of this political witch hunting. Enough of you do me, I do you. Now you starting a new political game. Said the Beya Enquire said the next 8 years, the next 15 years, the next 16 years, and no. Na ye bi na ye na yenzo ye lead political party no. No obinzo mame persecute ye. Se ne lawyer ora apia ku bi se munya mayose munsi nchen yo ana. Anu dina ma make us see enu mesre NDC mabunu ni MPP mabunu no say yenya is a political offense persecution no ade a enye no ye nyina ye ngondem say enye de eye no ye nyina ye nkasa a we de ye srem a ye mpanfo ga mo ye ni say ya say de be ya am go ye political witch hunting because ye ni benya so enzuzuan so da achen bi enu na mesre say binum to say fellows okwo force ku ache no honorable fellows ofusu ku ache no honorable samoku jato abrakwa no omu wo mfie bebre wo manim. If he said there is any change of government, the main frontliners of NDC, no. No, enough of this political persecution. Now you say, how you do me, I do you, no. Ye just so now next time, no, yeah, so you're going to me. I don't made the maker. Honorable, you better papa, Breno Adajia or the mass SOMPA Cassia away. Miss Medasa. Ebusia yakwa homane so ene former MC Amenfi East onyanfo Frederick Cranche ene twetwe nkomo yi enti no said ye wade na no disem emansam twerofo akire mu se enka NDC amanyoko ni mu mabunu ena nanka wonum so de ensese no wo aka bom wo futu fry wo mumienu nyina nti MPP ene NDC emu mabunu ene wo se wonum so de na omo enkasenti asede ekono enye anya na edidi musa na ekwakọ wiase no na asiefo pa na wo ho ekọkire wono mu a ye ne no atwetwe nkomo ni nyina efa eyo oru achama wuntumi ne chia sabre odaso a wotwene mu enkomo ye di wo tetefon so na yewura Sam na te George ya di jata Kennedy ho ne ngo prapra se badwani de ensem bia to telco su nanim kire se kwan a wo mo network no na ensen ebinum bo ho so bo se ye twitwi yen na tabono kasai eduba bia na ton bi na mu nanso
enye ton no na yoye no mo ne ho ade wo man hyehyɛ wo mo niema wa ma wo no ma kwa kosi bosumi nsia ne de etoso de duasa na wo se obi bia ne de ha wo mu se eso hohoro ho a won hohoro ba bia we na de kina eso otwitwe wo ntwitwe memu na ho se de be na timamufo wo benya network ni ye de aye adwuma na ankoba ne sa na etoa so a ene wo mo a ehunu mu amane no ye be fine wo mo na ye fine wo mo a ohamu nche mu be se aduanan de ebekọ wo no mo a eye customers no ye de bia to data e de bi kura san ye call e de aguso a kire wo mo wo hu sampa biribi e de yabadu na sankomoyi wone telco CD ahia e na wo boss so e de sere ensentrofo a SOMPA 106.5 FM Accra Yefabi. When the mismanagement under the previous administration saw the dollar move from 6 to 16, most of everything you do is imported in US dollars. And so the Ghanaian people bore the brunt, and you also bore part of that brunt on your balance sheet. But thanks to prudent management by the Mahama administration, you've seen the dollar drop from almost 17, today is trading at about 10 point something, 10.2. You know, part of that drop must reflect in the pricing or the value offering to the Ghanaian people. Yewra samna te George nengo prapra mra sebedwani ya wono anso na hwe oman kuta hudie ensamso na ate nenkan. Na yanyina yabekai se ye mampanini Yewra John Dramani Mahama His Excellency eye na adwene ese woni mpanimfo ehia ye enam so ema nyakopon ya adomu a July bosome ne da edikan 1st July ya Republic Day no oman nyina ye de besi wanom ne ya bompa ya adatwadi ampon ase ne ye wia ye de ani so ade hunu e de atonanim enti ne wate hu committee no no eye planning committee na enra na sa planning committee no wom kopie mu e wo mampani dada Yewra John Gentle Jack ejekum kofo na kache ene ne ekwatwetwe nkomo tere ne se enche Yewra dwumu edachena July e wa haya enti wanum invite no sesa dwumadie no wano so ade na onyam ebe abetachiri na wanum akoye no wade wanum twetwe nkomo asompa kate yeso yetase bi esomwo. To the Almighty, I believe it's perhaps long overdue because that day, the Republic Day, that really marked our nation of as truly independent and sovereign. Because at independence, yes, we were gained independence from Britain, but our head of state was the Queen of England. That really didn't come across like a truly independent and sovereign nation that the country had become. So 1st July, the Republic Day, was when Ghana gave itself its first president, and it's a day and a date that should not be overlooked. So if our president, the sitting president of today, President Mahama, has thought it fit to use the day not only to mark the day the nation became a republic, but also the day that nation should give thanks to God and ask for deepened prosperity for all, inclusively of the nationals. And I say he thought it right, and I agree with him. So we look forward to 1st July, and we will celebrate it as they thank the Almighty who made Ghana what it is. Enti no Nyankopon ya adomu 1st July Ghana obia yebehia ne ada Nyankopon ase enti planning committee a wanom ehwe dwumadie no ho toto yeso no enenra womkopie mu eyo omampani dada Yewra John ejekum kofo wapa kofi akache a wanom ne kwatwetwe komo ya so mpakase yada ne achedi asomwi wo enwoma suamu no esikum odoben brakwa district no mo Penia woye secretary edema nate ekuo no mechira chachefo nkabomuko edi ato aban ne mo se wo besrada wono mommoa se beye ne wo mu yedie ebehia wo sanse acherecherefo ebre what is ansemi etudwa bra na eye 154 conference ewo sikuma odoben brakwa ewie no wosan to aso na wo kire se no kwasem ni amane achechefu ehu no ebehia se aban wobedom na wabamu na maame Mercy Jansa wono nso ekasai. That I also realized that most teachers are living in a rented apartment. So my vision for them is
I've written to national, and we are still pursuing. We've collaborated with the leadership, that is the traditional council, that they should designate some land for us. So the mutual fund and then Credit More are going to assist us. If a teacher is interested in such land, you only register, they give you the portion that you prefer. Then the payment is going to be based on the number of plots that take, and then they will deduct it gradually from your salary. If you want the NAT mutual fund or the Credit More to put up the building for you too, that's one too, they will come and evaluate the kind of building that you prefer and then ensure that they do it for you. Enti mami kasa ye na owura Charles awusi forcing wono ene ye district secretary edemana atadwumaku no weso kuma dobin brakwa wono nso de to so se aban ehu omobo na acherecherefo ehuna mane papa all professionals can boast but the teacher taught them all. Teacher for ehianyoma bebre ombetumi de aka omakade ho a ama omadwuma no etumi atumpon obekọ baabi omotete blocks so obekọ baabi omo school dan a omo wo mu kura enye papa chese eye basa teacher ni ko adwuma even ne environment impa o kira de na enye encouraging enti conference ye stress aban ebe hwe teacher for ye every say doctor bedi year every teacher they be parliamentarians every teacher enti aban ma na nimra teacher for so no hwe won ye enkanka won the private areas obi ho mu a baby a odakura no enye papa na 20% na ewo collective agreement mu say odi ma won the private areas no aban enhwe no onhye ma won. One district secretary Edmanat adwumaku na chechefo ku a ewe sikuma doben brakwa yewura Charles ewisi forcing. Efifini matam wa na ejina na adehia wanom ewo asen ukrase wamo ekasa kyeremu se hono wanom dua kokoo pa na kamya yese adehia ye wanom sase no pinido nti we de wamo toto sere empanimfo a wanom ka biewom empanimfo a yeso wama badwusemu atu adonko eyeye eso wamo fa wama no emene sansem ne mu na afei kokobod adwumaku no so wanom hwe de ombetumi ayafa won se de be ya wanom sase amafo ye pinido no wanom betumi agine nyina na dankwa ene sompa kase etwetwe sankomo a ye dan akiri edi asomo de tiense kokobod fo omo ne bafoka ya oman eno omo de neka omo ne me se ame ametiase se ame ne mo kase omo ne meka omo de rakese man eno omo de omo ka ndi ska na ye oman dia enya ankro bidia enti min tiase se kokobod atena ho na se ska na da so eho a omo ntumi enye eho na ye twetwema so kakra nti maba ha de due mu so ma oman pani ate chief of staff interior minister DNI any national security for nyina so ate say omumra na omumehwe de ekoso anya saa yete hwa na ha no so abeda ni war zone ye mpene saa de tie ne se omani pagya police war ha no kwa ahwe omuntumi nso ano ye srempeni for omuntu anama ansa na aye too late ansana aye too late ntina na akasa no wasasase yantambe 450 acre ena wanu beje no mpotam wanu mu a wom yese omu duadua kokoo ni ade a wanu aye bi pinidu enti o man kokobod adwumako no wade wanu ka enti no amra na asinwuro krase wanu ma mechiachi asaka ne fama wonum enu achi no nana kokroko wanu so ene so mpa kase etwetwe nkoma na no disem a ode to yenim no ebini the first place no ni pana amokon ho rakasi onye ohini asin rakasi ehye asin apanim traditional council ase yedi asem no eko asin apanim traditional council ewo asin manso March 2012 na himfuni di asem na 20th November 2015 na omubu yae judgment no omomai no omahin na nkasa sata no ti ase pena na kwa mechi the 12 ono obu asem no that he had been parading himself so oyo hin sa ensemu yamani boni erekanan ena to enkra efiri finfini mantamu a wade sun yan efiri asinwuru akase said ye ekoso ho no mpanimfo hye na wonom emremu emeboa wo mo anye sade a ensase a wonom diduadua kokobod adwumako no so ebeji 450 acres no eho ensam ayem pressing secure dumie no kase ebo we eyeso mpafie ene edifra yetoma no obabia wo ate enka na endpoint homeopathic clinic wanonso eka yen ho bie na awiabre meka wo se jonso twam na ha no wa entem na okọ endpoint ho wonon beboa na enema aye kama wonon mo kumase nyina nkokoro no abohia kumase na afi yenhwew mrebuo mu ha wa wonon mo
afi Leicester Company Limited won na ye ya toothpaste and ne toothbrush no na awie mede wo kɔ agudie mu kakra Unity Cup egusu a ekoso na wokɔ UK brochiman mu a Ghana for Black Stars of Ghana ye gina mu bia ye bodenden na sesei ye na ye bo third and fourth place no enti wo hwe line up a edemani mu a wo mo ede Lawrence Atizigi na atopo num Gideon Mensah Stephen Ambrosius woka ho na Caleb Irenchi Abu Francis Razak Sensen na Ibrahim Sulemana Lawrence Ajekum Christopher Bonsuba na Jordan Ayu wona ye captain no Mohamed Hussein Gaddafi wano say ejinam substitute for ekura egu akire na ye ne Trinidad and Tobago for na ekwa akobo third and fourth ntide wo benwen no wono na wo quartet na de obelus no watoso fourth eguso koso kura Ghana yetimi ato atena no mienu ya yekeka kura ekɔ na miensa ya sa 3 na 3 na chi no enne kura ya nso no alatayaw Nigeria for wono monso ene hu halfo no ene bebo pa mekere Jamaica ene nti ya na won wani akoso na sompa yanso bibie befirato no ye de honsem ebeto ebi afi no waso afidie ensam a ye de bre ono bi ene se emranim ni edema yewura chema wuntumi ede ato se de ye de chairman chia wono machi no eya amanyasam no wobesra da yentwe ho mfira amanyasam ene se de ebinom so kra de ayese wo mu yi movie na ebi te ho asa no wo mu nya no yenyae na emranya adwuma na nanoma cha akonya wanom ewa asen ukrase wa makasa se kokobɔ da adwuma ko no sase bi a wanom bɛgye afei adehye pinedu bi nso a wanom ɛyɛ no empanifo hyɛi na wo mo meka bi ma wo no dunkwa fam ho so obi akumobi edin ne ye Emmanuel sabre wod ne ho akanwura na ye de ne mfoni ne bibia ato sompa ye Facebook ho enti ka ho kɔhwɛ woni twa no so a tia posifo na so sada na watema main harbor railway empotem honso abrante bi omususu sanidini ene ali asede waya hyeda bodam bisado wono so atwa wowura biti e wo empotem asabre posi asonimu ene yemfa na CPC ema secure sanitary pad ona ne ntaba no emusoso eno na abedum maba awa no wono mebu onsa na obi bia wonya ntwa abra eno ane so de wo ho to secure so won de wo ngu ho ni mu ase na wasanso kura wo pieto nsam mu panty liner enenti ya na wapebi na sabre ya wono mo cheche sanitary pass ade ama wono mu a ase wonyinta so basic schools nom ene senior high secure na ye kamfo ubetwe osia ya fa Leicester Company Limited wo mo bro so ya toothbrush NFA wo mo paste ya toothpaste no say ye ne herbal total care no ana whitening no enne bebo awo ba bia ye ton ade bia ebi wo ho ewie enye ononko ene ka ho 21st clinic the sciatica commandant ne expert so ye mubi sada na Hajia special local foods hacho atomic ho wasitumrika na fa ho ebata no na enema entime enko kama emfa emmaw na kwajesi company limited ekoba jesi semprem wadanse ho ne mapanyina ne fie enewo na damanti ena sompa 93.1 kumase wono mo fa bie ayiko 100.9 so fa bu kumase santema mu ho na uduru France abrochima mu a adamfo pa radio Paris wono mo so etopeten sompa 90.7 yenkransa sompa 106.1 tachimai sompa 98.9 eno yebuna henkro sunyane ena 101.3 sompa doma 101.1 sompa takwano no 103.3 sompa takrade Facebook no so SOMPA 106.5 FM ya na de akra no asoso ewie wakenkamfo no triple A mine ejapia pamdada mene abena bedu adepa kofi nonsia yebesanso abesomo sabride yakram